many months ago, I'm on my trouble. My apple. Said ye or ye, maybe empty sinister, said that. Not one side to encourage. The be of Polybiana, the Capidiana, or Molly, not one side to ensign. No, shop from what I don't know. Yeah. Or say what I thought. Yeah. You could. But to yeah. About the offend place. Yeah. Or Banner good must. Yeah. Oh, Congress come in Many must. Yeah, Sir, men must see the power one TSC. what's in the pit? How they said, what's in the pit one chest? Man, see many years. What another? na ye kura ma shi opam ne o ya sika se bi oda ho ade a won pani a wudie akwa bi so so ahwe ni yo be ha o Enano adame de tumonim se nyansapo ya yesu osu abrobo yetim ne yetim wutu etu a wo se wakorabo ya ese bo pimpim asuo pemu a wo ye hwea enyeyi asuo pemu mpo ya dai na wo nipa dasani ya mamu nyina akwaba e de mo banyansapo kasa mfonyini so ya betena sese ya ne ye frem se nyansapo na waje so se yesane ne badwemba ekwan so na ne mienu ne aka bom na epo na nananum ekyekyereye ewo nyansakwa so no na waboa me ne yesane ne badwembam na ye de akyere mo mode hye memmo akwa babiem na enne ye bedi nkomo ye begoro ye betufo ye de bibobo ye kotodwom ye de etu anamo nti kame ho na enne opanyin kase bi nyansapo kasa mfonyin so de ye ne na de ahia bebre na memme abusua panyin de enne ni bredi ka pa me ne hia 1-on-1 ti na nkomo no ampa ye bedwa ha kamo ye nkoma na kwa aba ye ba ensam ya bobo ba ne senti enne ye tete mpaboa so tia ne ye de aba betu no ewo asuo pemu mu no ye de ho nkomobo no ye de ahia so nana memu akwa aba jiwoso na umpom ti sei oh twedi ampo na esi adaroma me hoye e do twedi ampo ase wadaroma ekwa da ho a wose yetimi ni udi nkomo ana bacho kwa na yarafo si opemu ekwa da ho de a ene na mo hunipa ani ni bedi nkomo ensem bi gentna ha na ebo pata biribiri sepo asochi a eje na ho saka anwe social media so ekeka eko bese nefu anan anenum ni a abetodwa se osofo bi a wode bible ato ne ti so na osinyame afre no nti owo assemblies asafunu mu na wosa atwempenanyini afa asoreba na ekowi akiri no peso obo asoreba no edam na afi asofo mpanyimfo a akon bone a wadie yi na yepese etu ne senso no opese ofa akire na obekum wo mu ewo asuo pemu ha na asuo pemu komfo ankasa enene ye ne na bedi ahie makasa sam ne ba na wonya ntemfiri nyansapo a ya no nya abotre sene obetie na ode afiri ya no ye bewuram ne di nkomo pa ne bisa asam na ankasa sene esitie enu di nene ye ba ye subscribe share na like na fo adwenkyerɛ so fa to ase fa ma mesa nana ya wadaroma wudi ankasa pa ene sei yo medi ni komfo baafo jewu komfo baafo jewu a wo fa hene bo babie ani abofrim babie ani abofrim okay nana yenim de sesei aba beto edwa na eda social media so se de ye kasa obi trend a wo wa trend ama na boroso ye wa asempofro bi e boro trend so anka wo se de ma wo a agent na ha ebinom akwaya abasobode ebinom nso enwunu se wa anye ade ni nyina hya ase fehine boye nkomo yo de ate nyina ne se de di kan no mema mahwefo mehemfo ene Ghana man ahu se ye kasa obi ye komfo a enei akom no ayira ene yakoma nkasa ye nananom tete akom ye ema ene abeduru yanso no ayira ene Ghana mpe no kure ti Ghana mpe no kure dia ene obia so bekombi nti ene no kure asan wakomu na me komfo agawudie se me bekom na makomasuo pamu na makom ni nkoti angotia na me se me de ntro
ebetena asuopa mu hu a ekwan a akonfo bi wu ntem no mehwe a nsuo no o ma me nkom nche saa na tia de na meye de waka ma me de maso ate de ya ma me de mani ahu enna medi hu adanse a kira mansan ne mo nya de mintimi nye na nipa dodo na ni se konfo bia ye wudifo asem meba so na mbese me de we efa ni nipa dodo na ni se konfo bia kum nipa dodo na ni se do koja konfo a wu a wachiri wo ma bosu no benya nsunsu asobɔ ne de ama omo ente saa a kristofo ene sisi oman ye de ahye omo nsa ene oman eni nsuo ene motia ene abosom nsa biu sinipa dodo na ewo a kristo afa na sinipa dodo na ewo a kristo afa no nso se asem si a ewo kristo afa wo wonam di mirika eba nananom a eye nsuwansu a mose sebe mprediasa abosonsuma na saa som ne yankwase asem no ewa na kristofo yi esa aba me fa ne so obi ni obi anya asem wo asore dem o fa Jesus na odi na chi ni enka bibie o no afra suopa mu no de abodua na ne kristofo so mu ni so mu Jesus na Jesus ye bibi bo mu de a anna bibi si a ayo mu fra Jesus na ya na mu fra nsuo ana mu kokonfufie akopɛ mo afiri ewo asem bisa mo se abosonsom yankwase asem esum ni han eni tweka eti abosom ena ye esum ena asɔre eye Jesus ena ye han yenso bla bible maaye no bla bible maaye na ena nam som ti asem na ena no hemfo mpemfo nyina nim se twedi ampon ye ka twedi ampon de a ena ne yehu asase ya yehu asase ya ne yehu yensuo ni yehu ye motia ne de bodi motia kwa omo ye abofo na no so ehu asem ho abakwasem ho ekwa fa so enya di motia no me de betudwa ama obi ahu motia no kwan ye fa so enya motia ye be di san komo no nti afei wadaroma ye mbra asem na nkasa so nansa na obeba asem no so no wo so ntorwa no bomenwom baako ye mfa nhyɛ agro na se na meti fo mfa nkanya wo mo Obonre ye wono elokwa ye wono obonre ye wono asie wono obonre elokwa asie wono asie bramre wono enu atu te se anne omanya bi ye hospitals kaneti na hospital ni wo bibia ni wo na obi yare ya yenya ayesa no na insuo na si konfo so abekira aduro wei se insuo amekira duro a ye ba ye behu sa aban wei ho dua wei ho eso ne anim de eye insuo na kire se aduro nie nti asuo pamu owo nduro na afen so abrofo a omade ya wunti ene ya se obo amune dabi o amania insuo na to sa anwom no obo amono osi obrofo ye omunim die no omutimi de omadwen eklem bibi na aye adefofo nti hu yas broni ayade o broni ati obo amune dabi o amania obo amune dabi o amania o ese chinye ti ne wie kwofo makum no o onyansa dodo nti obroni afinhio ni amba o obo amune dabi o enye ne kura ayofo ene ye bai ne ba nso ane aba ebronguma egu nsani ene yeta akire di kuma kwadue yo na ebeso abiribra ene ene wo de ye nsa aka abrewa nana nti adoma nkoma asem ana adam nkoma asem no ye krado na ye benya bi na yetie wa ha nana afei ye nwura asem eti asem ne se mo wana obi frɛ me phone ene wo se obeso oni mi di nkomo akra na ne nkomo oni mi di no ha ne ye na tete na bra bonso na mbusa anse na oyenwan onyame na ma we no so ofa me na ma wo afidie so eti me kane na me ma afidie ne we no interview na me mpe eho because eho na abone wo eti na me mpe ho
eti o di nkoma na kire se oni obi twem pena wo na asore edem we Assemblies of God sofu e obrekum keto na asore ba no oni na twem pena che afei edu ba bia obaye na gu nanim ase e ma mpanyimfo betena asem so a wo se woni ne twem pena wo se ni pese open na wampene afei achi wa ye recording bi edidi na tam se ne be ma ketekete se nkuma ha no nti ono de opese memema oba ne pan ntoma ewa abontin yes ntiti oba ne bodam oba ne se me bone dam se na be ya nguase agu ne nimase obrekum krom wo no obi ahunu se asem o ka to sofo no so ne nyankopon atua ne ka don't touch my anointed one do no harm to my prophet ka sa no me sa adwuma no menye me sa adwuma no menye bi ba mitimi kan che ne se adwuma we de mitimi ka che ne se okay me ba mefre no ana me ka che no ti ma mfre ni biom etimi bo me suma amane suma no so fe ni kwakwa abrantie no ka che me se konfo sa wo ka che ne se untimi nya sa adwuma no obekọ obi ho obi be kuma ba ya no ebe sa wo wa egbone because wo de waso ti se obi be so okun obi na ohu ye ene wanka ena mpa kum no patani bi no no wow ena mpa ekum no abam nti ebe sa me ma ye bone eti ofren bi emu a me kan che ne se nkomo we de anya fon so nkomo nti omra fi nti ampa ofra me ekuara na oba fi onye owe oba fie no busu so obetu ne fie so na ekokwa abrantie na me bo na maniye no na oye abusa iti achamefo ne de koto suma na nim odem no se onya oho ti suma no so busa no kwan so obo na maniye na esa asem a ofre me fon so okan no na osan ka kire suma no suma no so ka kire chama mo se o ma ne sori kwa abonten sa abran so na obi so me share silver tv ni bi won ka we ona o se opema asem se na me sie madwuma no na ni je ho to ba besra me nti sa da na so na nipa ne bai anu ko de na ye onim se bia bibi so to be hia eti o na suma no frɛ nipa ne se asem se no da sani bi pese odi obi fa so no no oye boso oye motia won sa de eti nipa ni so no sai na ono nkotia onye no because on ka no hu wi a owie nipa ni so no opese Ghana fo nyina de o maso ete se enya busum nyina de kum nipa enya akonfo nyina ne sa de nti obaya ne dey no say okay ani obetena wa oba picture no na emom no amane bo no se okogina nsuo na o ya amamre na oba video no ne yatie na no asem because busum na eka kire ono nipa no silver tv but ono antin free sofo na no because ekoba se busum na eka se ya obeka se na wadansi ya kire se oka asa no ewe okay me banana na je se one udi sa nkomo ni wieye no wo ka se wo kọ na wo be frɛ na wo kate no no ɛna wo nso wo ne wonananom kodi nkomo ɛna wo mo ka kire wo se wo gya no se wo de wo nye nti won kɔ a wo be kɔ ba bia ma yakokun abaya ne kwa enti ene etu anamo a ebe ma ɛho ada hɔ na abegye abaya no nso nkwa de esi nti na ema ne baaye no wo kɔ sia silver tv ni no ɔno ba ha no ɔno nananom ne kasa straight ana se ɔmo fa wo so suma de na suma ba me so okay ana omo si me so na me ye adwuma enti ono no omo ba ne ye adwuma enti sofo ne beto ono no wa ha but no ono de onim bibia se bia sofo bi ba ha na se ba me no na me nim se omma because no frɛ me a na me mfa na me se bia omma enti Wednesday no awmachi no frɛ me se o ba waduru go so na me so okay ono a na de ne kai ba na me se mate ne o ma no wa bo firim odu no busa konfo no ma kire no eti suma ne bai me bai no mo de video nyina kire me ena suma no egu nsa no na sofo no adwumone woni tim ebra suma no gu nsa no ehye pamu wo de awo se wunkum nipa wo de awo se wun sa de wona na bia ba ha wo se obi na de ne yanto wo se on de bobo ne dam eti enim so betima ye o se wutimi ye o so betima ye de a ene mane hu bra na beka bibi chia na yehu owie na busa ne se ekwan so ama ne pa wo de ba e bom ye hwe eti ya wona ka me a ka bosum ne ka sa no nka me nka because nsuo ne nkum ni pa nso aso sa susu nes ne ni abre se obaba oba ne dam
no kan ni nsem nyina na bosom nti o record ye bibia wie ye no no ka che ne say ene sa adwuma we de ha ye nye sa ade no wa ti 11 million no de buy no o sa agi ni sika enko why na a record de e course ni nyina ayen san training no Silver FM ai na record we okay na no gina ne say wa record we nsie no wo twa nyina no sofo no wu etinya de a mo record ya sofo na ni na no sofo ni nim se mo record wo hwe camera no kra se efiesi no the sofo no wu se o video no o hu yi anya se bia the camera bi na bofia na ye de picture no me pese ya clear one because bi nim ye o mo se ene na na kra ma na koda bi ekote ba bi abra sofo no nya awe dabi wo hu ye o hu na camera no da no so ubisa wa ba hu sofo no na mabusa no se wo hu se camera da no so ana o hu yi me kra me video ase ba kwa na mbisa mo se ba bia na sofo no gina no ene se de na camera ni si na o gina ha e wo se wo hu se ye twa ni gina ha na sofo no so koto suro ha etu wo twa ni nyina bosu ni busa no questions anu aka asore be mu na wo ni we nyina no o hu se nipa ni video no o hu ba no de no nim se ekum ya na se dambo na na ye ho adwuma ma no eti asopa mu nsoso ono no saa de no wonye eti ye ma no enwu edi kan hu se ye beye eti na adwin nyina ye se ye beye eti suma no wie no se omoma Ghana fo nyina so nte se bosom eye ade ye saa de enu ti na ma saa bai okay enti nana mo video awie mo anyi ni sika no meboa wo de say teto 11 million e baaye ha na mo saa de na ade ma no e de asem no kan ye de ma no wan ka hwe ya che no hu si ya video it is a training ni ba ko e fe Hamza Muhammad wona ye na adwi se sofu gina wona e be se ebu se wase de udi nkomo wona o se oni obi ani nkomo no kwotena ne kam na pa okoy oh tese wanya no hu bi se bi kura me no be ka se mesra mu me hu se mo video ntie bi a mesra mu se mo de be kwa abonta da bi a che no frɛ nsa chefo ni bi frɛ no wona no mo ka sa so mo hye na odua ya nkwanta na nka oni mo ka sa na nka Assembly bi akobia no nkomo ndilete video na mo se omo ni be hia de agi so omo ni be hia o me fi ha apart from me fi ha omo ni hia ba bia aha sanity etina na why na di video e ba abontene video ni de me bla na o ye nsanhwemi no Hamza no na de kwa abonte okay me bla o ye minia nti na wonim hu bi se ode kwa na anya na minim hu bi because name be say ene no Ghana fo akristofo ehun se anya konfo bia na sade ne wa konfo a sabe ye bo man no o Ghana ha na ye mpia abonten be emeka bibi ntina omo wi se konfo bia ese ade okay na wo so omo ka se wan protect your client a wa ba ho be ye adwuma na wo de ni mfo nyina be to abontene e de o be ye no wagu akom na anim ase anase wan kasa wo be se wadwuma no sai na abeka kire omo me de na meka kire omo kasa ni nyina ne se me kuma suo pa mu die me sum nyame tisamse me sum nyame dia wo se me di nokure eni kwa asa me se ade ena nipa bre na aba me nche so me fo obi asam nko afidie so da me video obi asam fa nko to YouTube me video obi asam fa nko to TikTok da na mom wo so fo a wo se wo die wo sum nyame a otiase 1 abusonsum ye nkwasa asem 2 esum ni ya ni twaka 3 wo ba so be pam wo be pa ni dia me ni problem I do maye bebre ama sofo bebre okay na say we nya sofo di kai a wa ba wa so ni bebre me wo sofo we 18 okay obi an so mfonyi bi ama abonten bebre no obi kra mama me video ni da ba we no asem o de ba ye no wo bekum wo so na wo se bonsam obewia ni wakum no asai eti be woni mi enu no a me ye konfo na woni me sofo hwan na ebekum awia no asai mo so say ye na ye kon bonsam no bonsam so ni nsuom bonsam ni ye nipa da sane ye wa asasi so otwadi apon obo nipa no obutan ti obo nipa obutan ti obo nsuo obutan ti obo nnua owie no di honhom ewurawura obutan mu enso asofo timi kọ mountain eye Acha mountain so mo kopem wo nyame ho eso ye motia asofo timi ba nsuom so mabo asu nsutim asu honhom ewo mu eye nyankopon so na me amekoma me difo me komhyeni me prophet madane me die ne se me die me som bonsam na mumu die na mo ya kristofo no mumu no mo na mo som nyame dia ada na obi ye bone a mo fra Jesus no afa nkuntia no a wo babusum fie abekum nipa honu na ma ye de call public okay na chese me ne atiefo questions na me ba no ebinum so ka se na da na kwara ne wa anyi sika yi
na o mayama uko BBNC send the chira adenti no anyi sika no na kama asa awayama no so ngo akoma de bia meka media for interviews so mo ye me nya sika ntina me wo ho me de anam pese me educate public no amamu ekom no ane esumansom no ana nananom ani mu nyam eno na mepe nti media ni bi obeye me interview bia no so hwa sansem na meka because me ye konfu a maben dada me ye konfu a me wonuro dada me ye konfu a obi ani se konfu de ukope nanim mu a obu se otimi ye enya afi na magina radio so metimi ye wei metimi ye sei so won eba saa bosum no kura na wo kom no na onye bosum ona sa wo te se gala na sa apatachi sa na tie twa advertin so pa na ye topa dabi because sa 11 million no eda na that Wednesday na me ye adwuma no sika me nya ye no uchem be tena 11 million endu ena me so me madoye ye bebre me nya sika me de ya adoye bebre sa 11 million no me to mo bag kura ni anwa me fia no enso dom no 3 days so won etime mani riska nana arafo mo se di ade na ba no maka cho se nyansapo kasa mfonyin so ye no yafa asante mama mre ne ho amane no yaso na paka mu ena eso yen ti basa na wanya abotre no anhwe no antie asem na nkasa se die mu nsem ni ziti a obakotie holism fo no saa na ye wo no ye wo no twotwode ne ade a nti ne yeda so tinsuo no eba na so ye ne bedi nkomo na mo nsem misa ekoso e wo social media ye bebisa ni nyina ne yede amamo wo ho nana asemi ba ye no amfonyini beda abonten no wan kasa wakomfo a wunua no ebeka so no mo industry no ma mo ye adwuma no ebi no di ho ya wana yo on se kasa fidie so asema ekọ ba bia tie de akomfo bia ate se nipa kranti ye nipa ba mienu miensa na ente ye me wa akomfo no bia o ma frem na bom abaso sama ya ade mate akomfo anim mate abusum anim mu ebi nso o ma frem aga tem se komfo wagimi a obusum agimi sama nya kura na sika ne de e wo san kamaji mu obi ono so afrem ya wakasa me medidi na tem because me makomonko e na wo de enko ntimi fa wo de no e meka me de ho de me de na mafiti na anhira twadi ampode adom me edom me no eno ana me komani enya wo de a wo ye na me hwe so on etika asem we kura baae no o efe na jawu na yati asem ni eba ne sai oh but isi ano akono bia so obi akom ne de akom na nkasa no isi ano odo nhyeda nim biem because u kom na uku anim gakra obarabai hwehwanim we na hwehwanim minim se bebre edi matem but I don't care. I'm doing my education in my first training or my first practice meme diam na nanom abisa cheme no e na meka akom so no na akom ne nkom hye akom ne se hunuka woti aka uhuna ye sa na akom tie anya akom ne se obi fa amamre dwamra na mitwa mansuo na menwe obi fa sika amra ye de no nko ya akom ne dia nipa ntia akom na se da etina me ma sori se akom no mbese nipa hunu se dia akom no esitie okay na isa wo dia akom ko different level kra abusiafo nana me yemfa nyum kakra mfam ne yemfa entertain ya hefo no na yento aso eviti asie na bible ba no ye konfu panyina a wo hye nkom sankom hye wo hye ye no misumai Asante kai acto sanyum na kire me okay usuma ni din so adu ye friend Asante kai wo se Asante foni nkai ni din no na enwum no se abrofu no bi bible no baaye no na bu ni kasa no na mpanimfo na omwo eho no omo nte etina konfo no ona na kire kasa no ase nti owi no ka chom se sakrete amde ya ba betomire bi no e de nsem bebre ebebo omani etinyuma otu ye nie oba amne dabidabi o amani ye oba amne dabidabi o amani o ese chinye tini ye wie kwofo makum nu o onyansa dodo nti oburoni afinsuo ni aba o oba amune dabidabi o enye na kura oba amune dabidabi o amani oba amune dabidabi o amani o ese chinye tini ye wie kwofo makum nu o onyansa dodo nti oburoni afinsuo ni aba o oba amune dabidabi o amani o ewie na toto aso anansie muye bebrebe okun aba mu nkwan Ghana ma muye bebrebe okun aba mu nkwan o anansie
Anansie mu ye bebrebe okun aba mu nko. No akonfo mu nyina mu de te ho. De mi kan mu mmoa me. Akonfo mu ye bebrebe okun aba mu nko e. Anansie mu ye bebrebe okun aba mu nko o. Konfo je so obo o man ya mu nyina mu mmoa no. Anansie mu ye bebrebe okun aba mu nko o. Ya se ni ofu biapa no. Ene epia no. Eti ka so obi ade asemi ba na se mpemfo hwe na de o ka no nka efa nka etimi frɛ no enye papa so nka etimi frɛ no enye papa ne atunufu papa so ne ahye ne den na ka okɔ nanim ba de me ye me de me mabosoma yi akyerɛ me sɛ de me ye be mani party abosoma se de me ye be mani pa ɔmo amani efra ɔmo kɔ ba bia ɔmo hu nyama biye ni so ɔmo ni bɛte enso me nye bi obɛhyɛ me nkuran enso mabosom ehye me nkuran nana emfonyi ba abonten ho nsɛm ne hyɛ ase nsɛntrɔfo frɛ ne ade na we ka we wa wunu no akonfo bi no mu ka sɛ di watam ne ade no abambuo bi aba wanu ho sɛ ye mi nkura nka bidue nka ma mo kura amfa ankɔ dabi afa kura na bie mani afa kura na mani atemo nana mo sa ma me nimdia foforo asa ka ho azisi ya no me beye me be educate public no ama mahu de nanom timi ye. I'm not coming to condemn obi, but me som no and I be che de mutimi ye me condemn obi and no de me condemn obi so for no wa ma ha me kasa ankwasi asem na nka me so nka me fasa asem we no emma oba so pemmo a emmo de so asore dem amafo ko pemmo a ho eti me mani bibi no de ko pemmo a eyeye ade akonfo asofo be bire nko mo enko pemmo a ho se omo yema omo na yeji timi dia na ade na me de me mu obi na so for kura de Bible no kura se o ye kompaebo a ye mobi mfama ya tamfo de ntinka ye de na sabi so obi kura tan wampa na nye no kura o ba se obeku no na nei enti na wo sa kan sisi dia se wo tie asesi e se obi fufuro bi ba se ye sofo se oyi obi aba na ekuni mamea o be ye ana we dia de na ye sofo nti na emma wo de fonye obi ba no kasa mi nku obi ma no a I will educate the person na ma advice no na ma ne ko me video for my public okay ma ye bi da ebi ma ba ha bebre ade sa asem na ba ma video mo mangu o mani masia maka cho mo se sa adwuma we die metimi nye obi hu mi phone wo YouTube ofi Nigeria no ha oba so ba pesika Nigeria no kwa yi no kwa mpo sa da na ye twa nsuo no video sanjofo bi aba na ye twa nsuo no video ye bi se di enti na oba o se o pesika enti na oba wo se the way me see you you're powerful na me se sa adwuma nso de menye e wa na odama se no ma misika na okoi na nti wo adwuma be pa na wo ye ne ha ansa na no fa number to dwansa me na mane de be se wadaro mo ai me na mane de wadaro mo adwuma me ye aye tete nananom amamre akwantempon 1 so obi su dae na wanti ase na dae na taata no a oba me hwehwem amani hu dae no de ede ba me ya busa so obi yare na yare no ayehu wa call hospital ana bia ayehu ma de me ya busa hwe akiri me se yare me buani pa ma na dwuma a woye ekoso madwuma a menye ofi aye kuno se no yiloto mame mamiska bonedam saade en de menye bi na ma de ye nipa mwa bia obi pe ade ya bone bra bia no me bua e ma netimi eye adwuma ena obi nso wo no ma na opa ho bambo eno nso so twedi ampon achemisuman onyankopon achemisuman fa ne bonsam kwakuo wunya de hu beje na so wa amano ni o so wo hi o me wada sidie bebre a me ka se ba radio so a amanfo bi di adanse bebre kwakuo oya adwuma pa ono so ye protect ebinum nso ka se de aye die e wan kasa no wo che sofo go adwuma a wo ye ni se ano eno na nka enim se wo mo kura Bible no enka omo ye ena nso no wo a ye fi se wo ye bonsam wo komunsuo wo gunsa bosediem gu pada eni sire ni ade no wo no wada na di te se nka be ya assemblies asafo no wono mefa wo na se de aye die kwaka wo masofo no wo tie bibi Ghana aya na ye mma ya adwen kɔ ne ma bibiri so ebere na Bible mbae no etini ye nsum nyame ana ebere Bible mbae ne ye na nanma konfo no no omo etini omo nya ne ma pa bi ma ye mbo budi sei konfo ya ade obo akuro ye o enu ne no omo ya sofo no o so konfo no che obatu konfo bebere o Ghana ha eso no nko na ne din ba so de nti e fa no tan akonfo ni bi tan no se no ya ofiri ba bi ba no obe sei o kan no kure
ohun asem na oka wa diketi ade we munye ne se manye ne se enye sei ana konfo bi kura ohun asem a osuro se okoka a ye obo ne din onka so obu asem na oka ne ko ohun to ne so oka kura bi ana mbam ni na nima gu ase nti onka sa na tie dia ye mmana nanom embi yaso embi yani ni efa no kura no me say akonfo a ye kom nsuo ani motia no motia ni nsuo ni ye abofo bi nyamede abewura abotan mu nsuo mu a efa ye so say omusi yesu ni emfa mwo nipa nti ye akonfo me konfo jewu am pastor am prophet dan do ofre no so fu ene o pastor no be ye no no omode aye anwom omoto na so dem no ye nyina aye to say ye nananom soma bosom na ye di ebesum ye wonto omo say ye wa ne wan Yehowa ene say wo Bible no ne da so no na wo de no Bible na so nto omo say assemblies na asafo no mefa wo ne jai entrowa no so na be ka asafo no ho ne nya asore meni o ma ya asore ne ya asore wi amacha chiro mo ne pa ne o ma pa mi wi a ye entrowa no seje wu ya aje bibi aba wi mu ya no ha seje wu ya bibi aba wi mu ha ne de atoa so ebisa ne Nyankopon ani je ho Kwaduni wa hanka ma so abaako ma it is wa ebeti ato okay won so ane keke dabi kodino sumane ba no soa ejina ya na mfiri nto no aha sumane ba no soa afọ bi nim sa mohu kwadunu wasem a ye benya mfonyi kakra producer ka mo mfa nhya hama me na mahwefo mo hwe ne enhu ne kwadu so ano ene asese dwaketo bi aya no wote so na wodi twa no frede no ya mo mfa nhya hama me se mfonyi ni bi wo hono a na ye nhu ne yie pa na ye de ansem ne ba awieye na ya sori akọ woni bibi se ya gaso bi ya komfo a me dem suro komfo ne ye di bi a ekom hye so obi a nsuo bi si ni so akọhye nkom wa nhfie wo hye nkom na o hye nkom na na anokure na o yin ka se wo hye nkom wo ye komfo pa ti mon ko frɛ komfo ne mrem ene ye nya di komfo eti komfo bia wo gini wudi so o ye komfo a okom motia ni nsuo de a okom bosuma onom ni so de boa de wo ye sofo by mistake ni say we don't educate obi ba ye nche bepem a ye educate no education na ama ye level no aluku down me to ase because me kra na obeka say menye full time convenience yes eja adwuma na meye me ne tototoma no ne ade to da aka obi a obepeke to da obi a wo ko ne nche asem bi obeka de a kire wo ne say de oni akonfo ne nam say de oni amre bi me ka we na eda me nsayi wo mo say aja makwaji bi na mse me para kura mi ni bi wo me dem makwaji bi nti enye mwanwa se saa attack no ene ade no eba mo so ewo ho na ye be sorry ede na wo beka ede a kire adasa tititiru Ghana fo asamfonyini baaye wo madwuma ye wo kesene ene ade na asemi wo mu ni ye nwunu wo na bi no mo kra ese esuro bi abom se ya be de ene me kokonfo kra no a nyame amo a ne ye de ma beto abonten no ade na abeka de a kire wo de beka kire Christopher ne se ene Ghana fo ne se ade we ya suma no ma kwan de pia abonten no enya bone omo na ehunu no bone so nya bone ye di bio amani boni di Bible na iba no wan kan chi obi asa won preach Bible no no fa anwena bra fa kojan bra fa watermelon bra fa we bra yanya all night yan kwampa boni afa no anka ho wo de ba se omo fa futuo e wo krata ni emfa ntu nipa efu eno nko no de bae na mo ye adwuma ye no na asofo ne dia wura boni bia na ode bae nim iti ene ye adwuma no na asofo ne ye na obi aso nim se komfo de okoni fia kohia otan misro anu nti sana tie dia ene komfo je ka kom kan me no kama da ne se me ye osofo bafo ejewu na obi anim se nyame na me de ne ye adwuma wu eso ne nyame tumi e won suom na me de ye adwuma afi na me de twa bredi na me de GV8 na me de GW na me de nya sika akese enti obi a obeye foni a wo se han ande na ode sofo ba yi ne me ko okura me ma ane nka ma because enye se bia betia no obi a ba bia na me na beto afidie so obi a ba bia da bia nya sa na me ye madwuma na mo asofo na mo buye nimtia
say bisa bososo nya nkwasi asema ono no ba en ko mepamwa so de koboa oman ana asore ma metiase me wo bebre na mo obeku obi die then I and my angels you alert the public for them to know that we don't disgrace or turn people mad in this country. Ayofo nana ne edigu so de bebe odwa no ene ye kono ye be sori nana sofo so wo yire de wo yire na no sa ne nsore ma ne twempena sa wo yire so dem sa na sofo ni bi ene omu nyina wom ma organist ne guitarist nom ne bass omu ababo na kan wo Ecclesiastes 6:20 say nipa bia ni wiase a papa woni mu a bone eni ni mu etimi miti wei mentimi ka say me correct so eti wo ye sofo men ka say wo sofo na wo ye no wo ye 100% and na babo na wo di achi to twene mo rema no wa so dem on mo chorus leaders no ne youth leaders no ya sofo ade ne kwa bi wo a na ye duabo e wo se nipa no konsuo na wo da na sofo se madane na nipa no ko fia na wasa ko sofo ni bi kwa de wo mo mema ne dane wo se ba bi de hye wase de ntia ma wa wo ne ma no ade bi abroko a wo de nyesem de me bema ene ko hini ade we efe aso konfo da ni dua won fa ne bema na ni dua yo nana yenkoi na ensuo yi ahwefo se mahu se eje woro ewro so nature no samura ayese aponko bebre aka bomu na ekokon se de ensuo ni ewro so no that's nature nana de ntia me bisa we ansa na masori no eso pemu na minim se eni no eye fita kama we me ba ye se de ni university ekran ke betimi anom bi eso se mi suro se me se bia gumanu anom ada na mreki yo the atene say oh that it no na ye mpanimfo ane ye info na mo bu ye nsuo ene obi amu nsuo bi ensuo na nyame de tumi mu o se ensuo na ma chichi ikuro nipa ko tu nsuo na otena nsuo ma ikuro bae so ensuo ni abofo kan ya beto o mu ansa na sabe ikuro ba asu nei obi amu nsuo since last year November ena mi wusam nsuo no ani ye koragin ya fedi asesa aso me bo me kuro mu himma eya bo film me bo ohimma amane mabona mania 8 good months ebesi nne omu fime me bona mania so akwadi isi wa ha ye Atwumamponua district ha Asante region abo film na mekasa no afede ni tie mu an say ene so mu kan wasam dia me be ko radio so ama obi amu say nsuo no mo say no so man nya ya metwadwan asupo mu nkum nipa na mmom no o mbeso mo say nsuo no ama ni tumi abu amansan isi obi antimi sabi nom omo di gu amafuo so obi antimi fa ngu na afuo so isi apia water na me kra me to ene de ya aduane obi fie a ene de adi ena me ma so ntwofo be fae na mo de call radio so omo di call radio so a me ko yima ne se won ti ase me betu nsuo no me ko nsuo no nche se nsuo ne amedia adatina me di nsuo ne call radio so no ma me bona ma ne na na mo sensuo na wuti kumase wo ba no de vortic na ba no benom mini confirm mi komsuo mi tinsuo no o ye pa bi kura anom asa ale kura enya adwuma eti sa wo se de maka no nti ase a de open ye o so omo hia ma yimfie mi hwani ma asa komo frema yimfie a na ka me so mi di afosoro mo ko bo mi suma nkwa amane na suma nkwa na ko bo na amane se na mi ko mpemfo se omo se nsu makanti mi hwani ma obia ameka ho asem na we na eya yewura na nanka hwene a oba fofo tira konya no so nche wote ni radio so se omo ka se nsuo bi eda obo film e na osuma ne chiamis onko krom wona ongo stop wo mo se adwuma na omo ye no omo nyai ti me wona me nya ko bi free village wo se na nanka hwene asuma mpemfo bi se omo me stop adwuma no na ngofo na oba ne chiamis na oba no se wo pa mu konfo na wo se wo be sama na ma na nanka hwene se adwuma na omo ye no omo nya na adeti na wo ye sa na nipa ne be so threat me itimi ye na se me na me nka bibia na na kwa me ko bonu nsuo bi amane me radio so ne mama na ko itimi kwa yifie ko busa cha me no o bedwam se me da be na me ba nka hwe yifie adi nsuo asam abeto wo hene nim kontin ne sare na me wo ka ade na me ka sa asem
we so me pa wono hene ne se dia mo ya no me mpa ne saa konfo no kure na oka nsuo ya nipa nkwa ya me nsira no omo sei nsuo no konfo ne tima hunyansa wo ba yin ma wo kuro mo wotimi mabo mamane konfo ne hunyansa tunwa na mo na so ba mo se amame ne kwan so wafom nti di ai konfo wa ya de chia me no hene ne echia me no se me hia kuro mo hima no o me chem die nti a nsuo ni se ya wotimi tunwa na mo kuro mo fo nya nsuo no a konfo a oti nsuo no na eko wie so so konfo no anya de o ma chem nti nyame bu a efie da bi animu ye be kwa yimfie ni a ready o hene ne be ye etimi tunwa na mo okay na obi so be bisa se na da ne nya na asuope mu no anya na djuma asuope mu nkum nipa obi kura asare ti na omo sensuo no pa mu ntimi kunkum omo ebi ni sofu idie asuope mu onkum nipa se ko kum nipa ko mo ye adwuma won suo nim no ko kunkum omo nyina ba se obebua kuru no wa ma se obesei oso ba se obua Ghana man na obua Ghana man obi afum wa na okura wo ba na ba ya de a utwa ne tu pira no eti me ena me kom no eti me na ma sade ye se o se me tu hu anamo na nipa na wo hu no ejai ene ye friends konfu pa na me kuku mo dia na ma konfu bone aha ai konfu jawu no konfu jawu ena ye ne no ede nkomobo no ahye so no ye sori so an ye tu apa no na yakọ na bosontro no ma me na me mfa ntwa to na ntu apo Samane kruya mahuna samama wo no ti asufo mi suro se ni o samane samane kruya mahuna samama wo no ti asufo na mi suro no o samane samane ye mahuna bo so man wo no ti asufo na mi suro no o samane samane kruya yes Wana ba ya asio pamu na ba amuni yo se asio pamu ono dia me be me na na bi ka kom no e na meto aso wa ya bi mfie sui na asio pamu wa ya bi ai ye na ye kuro ma asio pamu ne wa ya sika se bi oda ho ade a won pani awudie akwa bi so so ahwe ni yo ba ha o asie ye kuro ma sio pa mune wa ya sika sie bi oda ade awa pa ne nkonkonsa akwa bi so ahwe ni ya obachi wo nana fantro wan mami na me nso de ani efie wana ukoi efie wo table si wo efie wo ayin da so efie wo buku da so efie wo ye me ka chewa an se wo ba asuo pe mu fie ha na wa bisa wano na wabisa woto sɛde asante kotoko kan wose sɛ wudi adoba ba bisa saa ne ma we mienu sɛ woto ɛne oyefunu ɛne wano ebetimi afade a na wadi ɛmfa dwembɔne mfa nhyɛ wutirim mfa mafia na ade adwembɔne hyɛ wutirim de bafia ha no ma adwembɔne na ade bae no ɛno ahu book ne yɛbɛtro ne yɛde ama ne yɛde ama wo de akɔ aha ɛyɛ nyansapɔ kasa mfonyini so yɛsane ne badwemba mu wiese ya na me ho atɔme ɛwɔ ɛhɔ no mu edin a megye so ɛne abusuapani ousu aduomi nemo marefi so obe subscribe obe share obe like na ado adwen chane de apia ne saa se ya amamre atetesem afutusem abakwasem ene niema eboa mo man Ghana nchechire konkan etumpon de a se won subscribe ya ko subscribe na ne wo hwe no wo hwe aye friend se poli me soro so na makọ me nyina ammu ene hwe a wogen ahenewa Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. The first ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya.